Mema ahwɛfoɔ nyinaa akwaaba de ba Attention TV so. Mo ara monim sɛ Attention TV deɛ, wode yɛ a na wodi asɛm. Da biara da so ne nsɛm a ɛba mmɔnten so. Na abusuafoɔ, ɛndɛ da a yɛsɔre a, nsɛm a abɛtɔ mmɔnten so ne sɛ, yɛn ankasa yɛ sister ɛyɛ Yvonne Nelson ne nsɛm bi aba abɛtɔ mmɔnten so a ɛfa ɔne Sarkodie ho. Yɛ sister yi ne n'ano yɛ adeɛ yɛ atwa mu yi a ɛna ɔlanche book bi de bɛto mmɔnten so. Na book no a ɔde bɛto mmɔnten so no ayɛ anaa nkrataa no a ɔde bɛto mmɔnten so no, yɛatwerɛ akyire sɛ I am not Yvonne Nelson. Na chapter 8 of saa book yi na yɛatwerɛ nsɛm bi wɔ hɔnom a ɛfa abaayewa yi ne Sarkodie ho. Emu nsɛnsɛm no bi deɛ bebree. Na nsɛm bi ne sɛ, ɛyɛ adeɛ a saa chapter hɔ no abaayewa yi twerɛ sɛ, some time ago, ɔyɛ 2010, ɔne aberanteɛ bi a na ɔyɛ rapper, ɛyɛ Tama rapper, na saa time no ɔngyee ne din koraa yɛ, na ɔne ne bɛ startee sɛ ɔmo date. Na abere a ɔmo startee sɛ ɔmo date, nyinsɛm baa mu a aberanteɛ no ka kyerɛ sɛ, ababaawa mi sɛ deɛ seesei paa deɛ, ɔnim sɛ me wanhwɛ yɛ koraa mpo a, ɔne akwaraa no nyinaa mobɛwe boɔ de ada daakye, nti na ɛbɛyɛ akɔ ne kɔyi yɛ funu na abaayewa si nti ɔkɔyi yɛ funu. Na abere a ɔkɔkɔyi yɛ funu, bɛrima no ntwa n'ani amba ambɛhwɛ sɛ Yvonne ne ho te sɛn anaasɛ dɛn na ɛkɔ so biridi yɛ ama Nyame nko a ankɔwuyɛ. Bɛyɛ saa aberanteɛ yi seesei no wayɛ famous paa yɛ ama obi biara nim no, ɛnyɛ obiara sɛ Sarkodie. Na wei na abayewa no de aba bɛto mmɔnten so. Na abere a bɛto mmɔnten so no, Ghanafoɔ dodoɔ no ɛrekasa ɛde fa ho ne ho nkɔdeba ama Sarkodie koraa ɛde nnwom a ɛfa saa nsɛnsɛm no ho aba abɛto mmɔnten so, ma kyerɛ sɛ obi ka yɛ kutie biara anim ne wura. Ɛnyɛ nokorɛ paa deɛ, anka mengye nni sɛ Sarkodie bɛyɛ saa. Na ne saa ho nti akɔ akɔyɛ abortion ho nsɛnsɛm ne adeadeɛ, na abaayewa yi tumi anya akokoduro de ato nkrataa so de aba abɛto mmɔnten so a wiase nyinaa obiara tumi kan bi, obiara tumi hu no, because saa deɛ wei deɛ ɛbɛda hɔ nom afebɔɔ. Nkwalaa generation to come nyinaa wɔn bɛ abɛfa akenkan bi ne ho nkorɔ ne ba. Ne saa ho nti no, me ankasa me papa yɛ Reverend Richmond Apekutu wɔ me nkyɛn wɔ hanom si a me ne no ba abɛtwetwe nkɔmmɔ de afa saa nsɛnsɛm wei sɛ ne kwan so ara ne saa sɛ abaayewa yi bɛtumi de saa nsɛm wei ahyɛ nkrataa mu, anaasɛ anka ɛwɔ sɛ ɔtumi kɔ yɛ Nyame nnipa bi hɔ na ɔkɔ kɔyɛ confession de kyerɛ no anaa. Mensɛe wo mmerɛ no, ma mentwe bɛn na kyerɛ sɛ memfa nsɛmfua mmienu bi nto n'anim na ɔmfa ano yie mfa mbra. Papa, mma wakɔ aba. Bi abɔkɔ deɛ. Yɛda Awurade ase. Papa, Yvonne Nelson ne Sarkodie ho nsɛnsɛm yi aba abɛto mmɔnten so. Wohwɛ a, ɛyɛ ne kwan so ara ne sɛ Yvonne Nelson de nsɛm bi saa aba abɛto mmɔnten so? Ahwɛfo a motie me, mema mo nyinaa good morning. Ewiase ɔn, biribi a nsi kwa. Ewiase biribi a nsi kwa. Ɛna biribi a ebesi biara no, yɛfrɛ biribi sɛ it has been programmed before reoccurring. Yvonne Nelson, ade a wayɛ na ɛyɛ. Ɛyɛ sɛ ɔde nsɛm no saa. Ɛyɛ sɛ ɔde nsɛm no abɛto abɔnten. Ɛbɛbɔ afoforɔ kɔkɔ ama esum ase dwadi a wɔn die no wɔn bɛgyae. No, because wonni sika no nkyerɛ sɛ wontumi sɛbio wontumi nwo. Ɛna ɛba so yɛ akyɛdeɛ Nyame de kyɛ. There are a lot of mistakes bi wɔ hɔ a ɛhappen wɔ abrabɔ mu na aba aba abɛyɛ nhyira. This thing has happened in the Bible bebree. Tamar ne ɛyi n'ase bɛrima ɛho nsɛm bebree, so it happens. Adeɛ a Yvonne Nelson ayɛ no, m'ani gye ho sɛ otumi de ɛba bɛto dwa sɛ asomasi Sarkodie ɛna ɛne no anyinsɛn. Me deɛ, me mete sɛ Sarkodie sɛ ɔnyi nyinsɛn no ngu ɛsiane sɛ ɔwɔ girlfriend dada. Saa na wote? Saa na me so menim a mete yɛ sɛ ɔno nso ɛwɔ ɔbaa bi a ɔno ne yɛ dɛn ɛhyehyɛ hyehyɛ hɔ. Nti I don't know, but to me deɛ, deɛ wayɛ na ɛyɛ sɛ ɔde aba abɛto dwa, nti ɛbɛma ɔmo a ɔmo nso ɛyɛ bie no, ɛbɛbɔ ɔmo kɔkɔ ama ɔmo agyae. Okay. Sarkodie de nnwom bi aba abɔnten a kyerɛ sɛ nnwom no mu nsɛm no, ɔse ɛɛ menni bi, enti no sɛ mede kakra mpo a mentumi ntua. Nyinsɛn no kɔ no kɔyi nsɛm no a ɛwɔ nnwom no mu bi no no Sarkodie de ba abɛto mmɔnten so. Ɛkame akɔ akɔyɛ sɛ ɛyɛ sɛ Sarkodie nso bɛba abɔnten na ɔbɛba reply saa, anaasɛ ɔbɔ okuti, anaasɛ ne nnwom kɛkɛ na ɔtwerɛ. Wohu sɛ ewiase wɔ hɔ yi, adeɛ bi a wobɛyɛ biara, ɛdi w'akyi. That is nature. You can never hide anything that is secret. Ɔno nso pɛ sɛ ɔkata ne din no a wanya no so. Na wonni sika a sɛ yɛ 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 yɛde yɛn ano ka asɛm dɛ de kyerɛ nipa. Sure. Ewiase obiara nni hɔ a Nyankopɔn bɔɔ no ɔba na okura sika hyɛ ne nsam. Woba asase so a na Nyankopɔn ahwɛ w'anammɔntuo na ɔde ɛho nhyira ayɛ dɛn? Ɛde adom wo. Saa nnwom yi a ɔbɛbɔ yi sɛbi nyansa nnim. Nyansa nnim. Sɛ akɔ deɛ adeɛ a woyɛ yi, wokɔ me Facebook page a woyɛ me friend. Instagram wowɔ hɔ, Twitter wowɔ hɔ. Me ankasa me brother Sax7. Sax wohwɛ video yi a Sax7 yɛ me ara me nua a ɔdi w'akyi. Seesei a na waswitch camp a na sɛ ɔno nso afa young guys no bi a ɔno nso ɛrebringe wɔn up. Ɔne ne gyina ase sɛ yɛtwa picture a wohu difference wɔ mu. Difference a wobɛhu ara sɛ wei ne nnwom to wei te sei. Nti adeɛ a wayɛ no, nnwom a ɔde baeɛ yi, to me as ɔsɔfoɔ, woamfa amma ankɛyɛ. Wode aba aba ama nnipa nyinaa ahu sɛ ampa adeɛ a Yvonne Nelson ɛka no ɛyɛ nokorɛ. Nti deɛ mɛtumi aka no no. Okay. Ebinom nso reka sɛ ɛyɛ adeɛ a wɔn mmienu nyinaa wɔde pɛ fame. Wogye di saa? Me deɛ saa fame fame sɛm no ayɛ na mempɛ sɛ mɛhyɛ daa aka. Wode pɛ fame a, the future will tells. Okay. Ɛna medi kan kae, wokasa koraa gu fam koraa ɛbɛpue. Biribi a wode bɛhyɛ asase ase biara no, in the near future, it will just spring out. Nti ɛyɛ fame na wɔde pɛ a, ɛndeɛ ɛto gye wɔn ara. Wode bɛpɛ fame nnɛ, na nnipa nyinaa bɛhunu, na daakye wobɛbrɛ deɛ, ɛna nnɛ nka woampɛ fame no a na nka ɛyɛ dɛn? Nka ɛyɛ. Okay. Papa, afutuo bɛn na wode bɛma mmabunu no a ɛwɔ abɔnten a ɛndɛ no yɛsɔre a yɛse abortion, Ɛnnɛ yɛsɔre a yɛse yɛyɛ nneɛma bi a ɛnsɛ mfata, na afutuo bɛn na wode bɛma yɛn yɛbɛtumi de. Afutuo a mede bɛma mmeranteɛ ne mmabaawa a wɔretie yɛn anɔpa yi, Krakye, ababaawa, sɛ wo feel sɛ wontumi nhwɛ ba a, bɔ wo ho ban. Mesrɛ mo anidie kasa mpaninfoɔ a wɔhwɛ yɛn, bɔ wo ho ban. Obi bɛka sɛ meka no sei no meyɛ ntetee ne wɔn sɛ na wɔnkɔyɛ No. Ahobammɔ wɔ wiase, ɛho hia. Ɛno nti na nipa biara yare koraa ɔnom aduro. Anaasɛ wohu symptoms of yareɛ wɔ nipadua no mu a, wohyɛ aseɛ sɛ wobɛfa first aid. Nti metu mo nyinaa mo fo, wonyɛ ready a, don't go and attempt it. Deɛ mɛka akyerɛ mo ara no no, na monhwɛ mo ho yie na mommɔ bra pa. Sɛ bra pa wɔ hɔ yi, ɛna ɛbɛma yɛde bɛhunu wo daakye. Bra pa wɔ hɔ yi na ɛbɛma yɛahu wo daakye. Abusuafoɔ, aha yɛ Attention TV nti bɔ ho mmɔden ara sɛ wobɛ like, woahyɛ na woakɔmɛnte wɔ yɛ videos no nyinaa so na woadi channel no ho adanseɛ de akyerɛ afoforɔ. Afei nso Nyame nhyira wo sɛ woredi channel no ho adanseɛ de akyerɛ afoforɔ. Yɛ papa a wotee ne nka yɛ Rev. Richmond Apekutu. Ɛyɛ adeɛ a wohyia mu abɔnten abɔ me samina na frɛ me Ɔhemaa Akyira.